da wasi Ebra Dinya Kobo Yeda wasi Ebra family Ebeko Yankopɔn anim ɔkronkron ni ɛdanimu nyam ne na ase kɛse ɛba wudin ɛwade wahwɛ nso ɔbɔ yɛn ho ban ɔde yɛ kɔ ɔde yɛ ba yɛsa aba w'anim bio ewura ɛsɛsɛ aba yi hu yɛn mɔbɔ na wasɛm a ɛba yi ɛmɛ yɛn nhyira ɛne asomdwie ma yɛn yɛda wase ɔyɛ ne Awurade Yesu din mu amen yɛwuni ɔde yɛbɛto ase yɛde Nyankopɔn ase sɛ ɛnɛ nso Awurade ɛho yɛ mmɔbɔ na n'asɛm no yɛgusu a deɛ fa mpaebɔ ho no ɛnɛ yɛtoa so yɛdi kan yɛho sɛ mpaebɔ no a yɛbɔ no sɛ ɛnya koduru Onyankopɔn anim nko adeɛ a ɛho mu a yɛbɛba na yɛhu sɛ mpaebɔ ɛho mmuayɛ no ansa no a ɛreba no ɛyɛ mmienu baako deɛ ɛyɛ instant ɛhɔ a wɔbɔ mpaeɛ no a na ɛberɛ no a mframa mfa so koraa na ɛho mmuayɛ afiri Nyankopɔn nkyɛn aba ɛna afei nso ne da nkyɛn nso a wɔbɔ mpaeɛ mpaebɔ no ebi wɔ hɔ a ebedile kakra nanso no ɛho mmuayɛ ɛbɛba ebi wɔ hɔ a ebi nkyɛ koraa yɛwɔ short time ɛne yɛwɔ long time yɛka mpaabɔ a delay no deɛ ɛbɛkyɛ kakra ansa na aba no delayed answer to prayer no deɛ yɛka sɛ delay answer to prayer no yɛwɔ mu mmienu deɛ ɛkyɛ no yɛakyɛ mu mmienu sɛ nka yɛnkyɛ mu mmienu deɛ a ɛsɛ nka mpaabɔ ho mmoa yɛnka ɛyɛ sɛ ɛyɛ mmienu wobɔ mpaeɛ no a instant hɔ no a ne mmuayɛ aba ɛne yɛ baako no ɛna baako nso a ɛdelay no ɛbɛkyɛ na deɛ ɛkyɛ no ɛne yɛakyɛ mu mmienu sɛ ebi wɔ hɔ a ɛyɛ short time sɛ ɛnkyɛ koraa deɛ mu nya da no a anaa berɛ no a ɛna ebi wɔ nso deɛ a long time ɛwɔ anim ɛbɛkyɛ kakra na nso ho mmuayɛ ɛbɛba nipaabɔ bi a ogyidini biara bɛbɔ biara no sɛ ɛnya koduru Onyankopɔn kɛseɛ no asom nko adeɛ a mpaabɔ no ɛho mmuayɛ ɛbɛba amen na ɛnɛ nso yɛhwɛ bi kakra fa persistent prayer anaa persistent prayers mpaabɔ ɛti asɛn mpaabɔ korɔ no a adeɛ bi a deɛ woyɛ no ɛno a mpaabɔ korɔ no a da biara no a na anasɛ wokɔ Nyankopɔn anim a mpaabɔ korɔ no a na ade korɔ nti yɛhwɛ persistent prayer nti yɛhwɛ no nso na yɛka sɛ persistent prayer deɛ ne yɛbɛsɛ yɛkyerɛ ne sɛ wade srɛdeɛ no a yɛwɔ ɔbusadeɛ no a wode ɛkɔ Nyankopɔn anim no sɛ ebi a ɛyɛ baako anaa ebi a ɛdɔɔso na wode kɔ Nyankopɔn anim ntoa so sɛ wode kɔ Nyankopɔn anim ntoa so na ɛho mpaeɛ no wommɔ ho mpaeɛ prɛko pɛ ɛnyae mpaabɔ no a wowobɔ no adeɛ no a wode kɔ Nyankopɔn anim no adesrɛdeɛ no asɛm bi ato wowɔ busadeɛ bi wowɔ Nyankopɔn bi wɔ hɔ a wɔka saa asɛm no akyerɛ no na asɛm no a wode ɛkɔ n'anim no woanka ne baako pɛ ɛnya once pɛ na wogyaeɛ na mmom ɛtoatoa so saa asɛm korɔ no a ɛna ne yɛka ho asɛm akyerɛ mu no ɛne persistent prayer no na menim sɛ yɛbɛnya adesua bebree no a nso afiri mu nti adeɛ baako a yɛni ka nte asɛ sɛ Awurade ɔyɛ mpaabɔ tiefoɔ Onyankopɔn no a yɛn nyinaa yɛsom no a ɔyɛ yɛn nyinaa yɛ agya no otie mpaebɔ na mpo yɛnya maa n'anim koraa ɛmfa adesrɛdeɛ ɛmɛto n'anim no na onim deɛ yɛbɛbusa no nti yɛ Kristo ni na woyɛ nyamesom ni
na wote de wo ya se de a wo mfa mpaabo ni agoro na mpaabo no ye obi ho a obo ba akopa na ogyae ne hawo no ogyae ene de ene no ne ye beka ho asem. Praise the Lord. Ye wade bi wo ho a obetimi abɔ ho mpaye afrefra se bia se awo ho mpaye no obo adwuma ho mpaye no obo akwantu ho mpaye no obo yare ho mpaye no obo edonso ti obo de afrefra obo enu obo e odi nyina ekɔ Onyankopɔn anim ɛna emibu ho a ɔde kɔ mibu ho nso mfa nkɔ ɛnanya ne ho asɛm na meka emu meka sɛ wode adekoro no a sɛ ɛyawo a persistent eno na ɔde kɔ Onyankopɔn anim sɛ no na da bia no ɔkɔ Onyankopɔn anim ɔde ɛkoro ɛne na yɛhwɛ ho asɛm sɛ ɛno no ɛyɛ biblical, is it biblical? Persistent prayer, is it biblical? Ɛyɛ clear kronkron asɛm na sɛ mpaabɔ koro no na da bia nka sɛ ɔmɔ mpaabɔ fo bi nka ho yɛmum we ne deɛ abre bia ne deɛ wode kɔ Onyankopɔn anim na ɛho asɛm a meka ne ho hia paa wobɛtumi de nsɛm foro bi ɛne ɔhaw bi foforo bi a ato wɔ akɔ Onyankopɔn anim ɛnso bibi wɔ de a yadeɛ bi a ɛho asɛm no a ɛda wo so no ehia paa obi a wɔde ma sɛ bi abu sa de nya baako pɛ nanso eduma bi a na baako deɛ na kyɛ ni nyinaa a sɛ Onyankopɔn ɛboa wo ɛma saa adeɛ no efiri hɔ ma wo ana wo nsa ka adeɛ no a wɔne gye bɛwie pɛyɛ na ɛno na yɛka ho asɛm sɛ wode ho asɛm ɛkɔ Onyankopɔn anim no ne ntoaso no ɛyɛ biblical na ɛyɛ acceptable. Is it acceptable to repeatedly pray for the same thing at the corner, or you should ask only once? Say Bianca, what's said Yango Papa? What's said about Hope? Nanko Jai. Acceptable. Yango Pon Edutum. Amen. Young car Bible not the Luke. Luke chapter 18, 1-7. You heard the radiation Eka. Luke chapter 18, 1-7. Na obu wom baby de kire se ikase nipa bom paye da wo mre ho se otemuafo bi tena akuru bi mu onsu Nyankopɔn nanso ɔmfɛre nipa na okunafo bi enso etena akuru no mu na ɔbaa ne nkyɛe se buatan agye ne metamfo nsɛm na wampene ema no kye kakra na kyerɛ no ɔkan ne tirim sɛ minsu Nyankopɔn na memfɛre nipa deɛ nanso okunafo yi ha mi nti bibu atan mama no wamfane ba ɔbahada no anedwa me ho na Awurade sɛ muntie die otemuafo a wɔntene ka na Onyankopɔn so wɔto ne bo ase kyerɛ wɔn ho nso a ɔmu atan anye wɔn a wɔyi wɔn a usufrɛ no awia ɛne anadwo no ana ɔse mese mo sɛ obebu atan agye wɔn nanso onipa ba no ba a anka obehunu didie asase so Awurade asɛm nie Bible sɛ otemuafo bi tena akuru bi mu otemufoɔ no ɔwɔ tumi paa yie ɔka asɛm a yɛfa na kurom obiara hyɛ n'ase asɛm biara ni hɔ a ɔbɛka ebia anaasɛ obu atɛn na ɔkyerɛ sɛ sei ɛnkɔ benkum anaa ɛnkɔ nifa a ɛno ano no na okunafoɔ bi ɛde asɛm ɛkɔto n'anim twi ne deɛ okunafoɔ ha no okunafoɔ ba ɔyɛ ɔbaa okunafoɔ ɔyɛ ɔbaa ɛna ɔde asɛm no kɔto otemuafoɔ n'anim sɛ ɔmu atɛn na onye no opɔgye emfiri ne tamfo nsɛm ne tamfo anini ɔtamfo baako pɔ ne tamfo no so deɛ nanso ɔsɛ ne tamfo nanso dume bi a ɔtamfo baako no ɔkyɛ tamfo apem ɔyɛfo baako pɛ bi hɔ a ɔkyɛ apem ɛna praise the Lord ti maame deɛ ɔsɛ ne tamfo no ɛna yɛmu atɛn na yɛnye ne mfiri ne nsɛm na ɔka Bible no a da bia no wɔkɔ dinim asɛm nkoro deɛ sɛ dia na saase bi ana na japadeɛ bi odidi ho ana bibi ana obi ɛte sɛ ɛtetete no a woni ho asomdwie ti ohun sɛ otemuafoɔ no na betumi agye no ti da bia no wɔkɔ ɔde ne petition no kɔɛ kɔto n'anim na yate yɛbɛdi ho dwuma yɛbɛyɛ ɛho adwuma pɛpɛɛpɛ na wɔka Bible no a ɔse wampene ɔma ne kyɛ kakra na afɔ ka ne tirim sɛ amaami
that be or the name Babahano, a gun honodo. I feel my men why nahi. Praise the Lord. My men, I feel ye, none of my nahipa say, that be agu. Na mami kura, Nina say, Lidicana, Mameno, or Koya, the name say, or Kapoji. We legal protection, the open justice. Attend name, say, you want and name, mano. Call justice and the deliverance, baby, the orgy, ever breno. Now, the Okon and the necessary any pan will to me, obey me again until you call her. So we need to me, uncle, name. Say, baby, or call and I say, or poetry, and so, what you are, uncle. But no, you say, or call her, Yabegino. Minim also, Utamfo. And I mean him Utamfo to do a dear. Then so, the obedient word dear, and the minino, the master and the catch them mono. Amen. Obua, now, the Baba Queen at Tete, Umani Yasum be. What is our Tete, and the Ubu so not a yenny pebby, be been a higher town for you or brim. A dear be a town for be a one casa or bremua, a dunya. A dear be also a Tete won't be pebia, Nancy ha one. Say, when you will be Kuranoa, Sahadana, a town for. Then so, and found the do. And found, said the tear, and found, Nessadia, Abia, Equtia, or the Fubu. My men, one now say, Udia, no Osu, I will one qua, but one said, Obi or what to me as in a town for no. Obi who are dinner, send a town for so or a town for no who are dear. Obi so one who are dear chair no. Did you bet Daniel to Wadi and who are dear chair no? Yes, you will be an who are dear chair. Dear Ateti and dear Oteti, praise the Lord. Nangopo Mamu Hasi. Yagania Badia, Obetinia and Sayana. What the end, what time for you say? No, why would the Nian move in to be? Can you, and I dear Ben, I hear what town for be, our brabum, a dear, a war, Quadana, and a dear bay. Igane ko ba bia ye benya wogie na ma me no de ba ko a yesu efi nukrafo ni se okọ ho no je se da bia no okọ nti we nya ho koro da bia okọ ho akosi se obenya wogie ana tu nso no asam dada ya mi wura asam dada ya na mde abo anya sa fe asam no okọ sesa no anya asam kro no a ene ka persistent prayer no so wako ye no asam ogie no na me ogie no awu me go ne tamfo no a wo tete no onya ogie mfi ne nsam edina bia wako a ne tamfo no ho asam na ogie no ho asam na da bia wo de ekro ogie no ho asam awu enne ye kan ho asam se anti ye empire bi wo ho enkosi se awurade bebam na wagie ye no ene se ye gyaye ye se okoye no okoye sana asem wana ha afina okopasa mfuro bia kekeka ade kekeka ne nsem ho die wo hia ne se atenten ne be adwuma na otemuafo no ade bibia ato yie ma no ade asandada no a ne mo so okona se emu oyira no onso no oyiri mo se mi wura se de ye kono wura humabo ne se de humabo was oh ye be hu adwuma ye be hu adwuma da bia ye be hu adwuma ma mi on kan da bia be hu adwuma da bi won fa bi otemuafo bi no akọ nanim humaboro e ya dum bi na we nyae ho ekoro ndi ese wa nya gni me se me hu ayehi enti me hu ayehi no ne ka se me nkọ ha no e be enkom so e wo maame na brabom si ye de ba onyankopon so mu a nyankopon so e won se ye ma ye hu ayehi e wo nyankopon anim e wo ne papam ye ma ye hu ayehi asa ye hu ayehi e wo asem kuro bi ho wo ma hu ayehi wo nyankopon anim e wo ne papam na ne bone kwa nso maame no we ne hu ayehi no ekoye ne bone kwa nso ana asa ne papa kwa nso se
me say also obi a wode ma say bia wutie bia se ma ho nya hi wo hwan anim awo ti se nya asam kro no a dada no a o we nya sam furu bia nam de aba dada no a oje na me hwɛ mi wura oje no a ntina maba ehumobro no a ntina maba na wo ho yɛ hi nanso se wo ho yɛ hi wo Nyankopɔn anim a Nyankopɔn ɛbɛgye wo ne mo se efi se yɛ ha Nyankopɔn de a ɛne yɛ ne an yɛ ha yɛ ho se asam kro no a persistently se bere bia no continually se wo de kɔ nyanim wo de kɔ asam kro no a de obi bi furo betini abobom ɛwɔ mpa abom de ba ɛna de yɛ kyerɛ mo se asam kro no a de mpa abokro no a ɛno a me kwase wo na de mpa ya ba ebe yanka ye yie hwɛ ɛne yɛ wa na ha ho saa de bi no kan ho mpa bia ni wa ɛmɔyɛ mpa bia ni wa ɛbɔ nso na de tie ha na tie ɛyɛ anye kasa ebinom kasa mu anye kasa ne yɛmfa saa de we nya bibi mfe awurade hɔ sɛ wo pɛ bibi afiri Nyankopɔn ho a yɛmfa saa de we ɛnya Nyankopɔn hɔ bibi ɛyɛ anye di Nyankopɔn di sɛ maame na akɔtemuafo no ogidie bi wɔ nanim sɛ obetumi agye no ɛno nti na ɔkɔɔyɛ so oni didie bi wɔ nanim ɔkɔ akɔpɛ deɛ ɛbɛyɛ ɛnyɛ sɛ ɔkɔtena ahwɛ kwa yɛmɛbere saa na bi ɛyɛ wɔn paabom yɛkɔtena ahwɛ yɛntena ahwɛ sɛ bi ɛbɛyi a yɛne Nyankopɔn ntam nkitaho die no ɛnyɛ saa na teɛ ɛnyɛ yie paa nsɛ nnɛ no adiifo atorofoɔ bi abɛwi ase deɛ ɔmo taa ka no sɛ ɛna wabɔ mpayɛ kyɛ wode afa sika bra na menya kwankyerɛ ma wo nyɛ kwankyerɛ ma sɛsi a ho bɛtɔw wabɔ mpayɛ kyɛ wobɔ mpayɛ kyɛ a ɛnyɛ biblika ɛyɛ biblika wonya no nso fa sika bra me na bɛgye akwankyerɛ na deɛ da wo so nyinaa no ɛtɔ bi twa no wabɔ mpayɛ kyɛ na bia na mmɔ mpaeɛ yɛmma wakwankyerɛ sisi a moyɛ no nso adeɛ baako wɔ mu ne sɛ obi a ɔsɔfoɔ odiyifoɔ obi a ɔbɛkɔndam Yesu asɛm na ɔde Yesu din bɛyɛ biribiara no ɔmfiri Awurade moyɛ no nso onipa biara ɔsɔfoɔ biara anaasɛ obi a ɔfɛ ne ho diyifoɔ biara na ɔkɔndam Awurade asɛm Awurade n'anum asɛm na saa nipa korɔ no ara de Awurade din biribi ɛma wo a saa nipa no wa no ɔmfiri Awurade adeɛ na wɔde yɛ maa wɔ no nso ɛmfiri Awurade moyɛ no nso mpaabɔ ɛkyɛ a na nkyerɛ sɛ Onyankopɔn ntie o wode moabɔ mpaeɛ montena asɔndan mu no ana na mommɔ mpaeɛ saa bɛgye akwankyerɛ no biribiara ato ntwa bɛra na bɛtɔ ɔyɛ bɛra ne fa wei bɛra akwankyerɛ wɔ hɔ bada Nyame bɔ ɛbɛka akwankyerɛ ho asɛm na sɛ nipa no ka sɛ wabɔ mpaeɛ akyɛ wode da biara na mode mmɔ mpaeɛ a yɛse mpaeɛ bi wɔ hɔ a ɛho mmuaeɛ no Nyankopɔn asɛm sɛ ɛbɛkyɛ ne nso bɛba ebi nso bɛba ntɛm ebi nso yɛ hɔ a because woni Nyankopɔn na ɛredi nkitaho monyɛ no nso na mmom obi biara a ɔde Awurade asɛm ɛbɛyɛ adwuma ɔbɛgyina Awurade asɛm so na ɔde Awurade ne din ɛbɛyɛ biribi ama wɔ no saa nipa no wɔfiri Awurade ɛyɛ no nso deɛ ɔgyina Awurade n'anum asɛm so ɛna ɔyɛɛ deɛ ɔyɛɛyɛ no saa nipa no ɛfiri Awurade na obi a oyi Awurade asɛm firi hɔ ɛna asɔfoɔ bi ne adiyifoɔ bi ɛpɛ sɛ ɔmo yi Nyankopɔn asɛm firi hɔ na ɔmo mo kora ka kyerɛ mo sɛ mpaabɔ ɛnka biribiara na mmom ɔmmom na ɔmɛtumi aboa mo ehu paa obi ɛɛka sɛ bi akyerɛ mo wagye ato mo sɛ mpaabɔ ntumi mmoa wo na mmom ɔno mmom na bɛtumi ayɛ bi aboa wo a ehu mpaabɔ bɛtumi aboa wo amen nyagidie wɔ wo mpaabɔ mu wa wɔde ama nyagidie wɔ wo mpaabɔ mu sɛ wobɔ mpaeɛ a Nyankopɔn bɛtie na obi nso ɛɛboa wo nso a ɛnyɛ mfomsoɔ na mmom deɛ ɔyi Nyankopɔn asɛm afiri w'ani soɔ ɔyi w'adwene afiri Nyankopɔn asɛm so na wahwehwɛ ɔno n'akyiri akwan no ɛyɛ hu paa na mmom nipa a ɔma wahwehwɛ Nyankopɔn akyiri akwan na wɔde Nyankopɔn asɛm akyerɛ wo no na wasan aboa wɔ no saa nipa bi a bɛkɔ ne nkyɛn biara ɔbɛyɛ saa biara no ofiri Awurade amen sɛ obiara wɔ ha sɛ ɛde sɛ deɛ meka ne sɛ ɔgyeɛ no ɛnya mmaayɛ a ɛnyae Nyankopɔn nso anim korɔ da sɛ ɛnyae ho mpaebɔ nso da fa kɔ n'anim da biara kɔ na dɛkɔ your prayer will be answered na otwa da nti mom yɛnka sɛ akyɛ no ɛbɛtumi akyɛ
nanso ɛdeɛ ni a ɛbɛba yɛhwɛ Nyankopɔn asɛm ɛmfa wo nka ho Matthew 26 Matthew chapter 26 36 to 42 yɛhwɛ deɛ Awurade asɛm nso ɛka 36 to 42 ɔse Matthew 26 36 to 42 ɔse ɛna Yesu ne wɔn duru baabi a ɔfrɛ hɔ Getsemane na ɔka kyerɛ asuafoɔ no sɛ montena ha na mekɔ ne ho akɔbɔ mpaeɛ ansa na ɔfa Petro ne nsa baabi ma baanu no ɛka ne ho na ne werɛ efiaseɛ hoe na ne ho yeraa no ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ awerɛhoɔ ahyɛ me kra so de kɔ wuo mu montena ha na monwɛn na ɔkɔ n'anim kakra n'anim kobutu ɛfam ɛbɔ mpaeɛ sɛ mɛgya sɛ betumi a makuruwa yi nsa ne ho nkɔ nanso ɛnyɛ sɛdeɛ mepɛ na emu deɛ sɛdeɛ wɔwɔ pɛ na ɔbaa asuafoɔ no nkyɛn bohunu wɔn sɛ wada wɔse Petro sɛ montumi ne mmea anwɛn dɔnhwere biako monwɛn na mommɔ mpaeɛ na moankɔ nsɔhwɛ mu honhom mpɛdeɛ na honam ɛyɛ mmerɛ 42 hɔ ɔkɔɔ bio ne mprenu nso ɔkɔbɔ mpaeɛ sɛ mɛgya yɛn nsa ne ho nkɔ na gye sɛ menom a wopɛ nyɛ hɔ 43 na ɔbaeɛ no ɔbɛhunu sɛ wada bio na wɔani kum 44 na ɔsi na ogyaa wɔn hɔ ɛkɔɔ bio kɔbɔɔ mpaeɛ sɛ ɛkɔbɔ mpaeɛ ne mprɛnsa so ɛka asɛm korɔ no a ne nyinaa nka ɔka adeɛ bɛn ka kyerɛ wo nua sɛ ɔka asɛm korɔ no a ka deɛ ɔkyerɛ no asɛm korɔ no a ɔyɛ saa no anaa ɔkɔɔ no agya owuo ba owu ate asi ne so ohu deɛ wɔnyɛ anibra ba ɛsɛ deɛ ɔbɛfa mu no ɛyɛ den paa na obi na ɛbɛtumi aboa no enti ɔhu sɛ mpaeɛ na ɛbɛtumi deɛ aka no ɛyɛ mpaeɛ na ɔbɔbɔ biribiara ntumi mmoa no bio na Onyankopɔn na ɛbɛtumi aboa no waba honam mu Yesu aba honam mu ne wuo mu asɛm ne yɛka yi o asuafoɔ no nyinaa wɔn nyinaa da ɔbaa obi ɔmo ne twa nso ani kum akye wɔn paa yie paa da no nko a mehu deɛ nti ada no nko a deɛ wɔn ani kum nsaa ani kum no wɔn te wɔn ani kura nyɛ yie na ɔno deɛ ehu nsa daabi oyi n'adwene efiri wɔn so na ɔbɔ mpaeɛ a sɛ Awurade mɛgya sɛ betumi a nka owuo yi deɛ ka yi firi hɔ nanso deɛ mekan deɛ nyɛ deɛ memepɛ o ka me deɛ nyɛ me deɛ memepɛ deɛ wu mo pɛ na mɛyɛ sɛ ɛsɛ me wuo sɛ deɛ waka deɛ a mewu nanso wɔbɛtumi ayɛ ho biribi nso so deɛ a ɛne ɛyɛ ɔbɔ saa mpaeɛ no wɔn nyinaa wɔde yɛn nsa na hɔ bi ama yɛn waba honam mu nti ɔbaeɛ no nti ɔkɔɔɛ no a wansa topic no ɔkɔbɔ mpaeɛ bɛyɛ sɛ 1 hour the same prayer no a mpaebɔ korɔ no a mpaebɔ asɛm korɔ no a o nti wɔka wɔwie no wɔsan baeɛ no ɔsan akɔ second prayer no asɛm korɔ no a o na aka Bible oluku hɔ no a ɔkyerɛ sɛ ɔsoro abɔfoɔ bi firi soro baeɛ ɛbɛhyɛ ne den ansa baeɛ amen akristofoɔ sɛ yɛantwe adwene nsi bi sɛ so ama yɛn ho sɛ mpaebɔ yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ no a mpaeɛ korɔ no a akɔ nanso ho wɔn ɛbɛba mo bi nka nkyerɛ wɔn ade mpaebɔ korɔ no da bia mpaebɔ korɔ no a ɛnɛ yɛka biribi ɛyɛ persistent a kyerɛ sɛ ɛyɛ constant adeɛ bi a kyerɛ sɛ wokɔ Nyankopɔn anim sɛ ɛyɛ awo a awoɔ no ho mpaeɛ deɛ da bia ɔde kɔ Nyankopɔn anim sɛ ɛyɛ dwuma a sɛ ɛyɛ yare a sɛ asɛm bi ne da no soɔ sɛ nkwanhyia bi sɛ biribi ne kɔyɛ a ade korɔ no a enti ade korɔ no ɛntia Bible Yesu mu nyinaa ɔnsa topic no anaa ne ɔka deɛ bɛn afei na ɔbɔbɔ mpaeɛ sɛ nyamema ne sika deɛ do no ɔhia sika deɛ do nneɛma bi ɔyɛ hia ne bio afei deɛ da ne nso ɔko no eduru baabi a yare ɛda wɔ so na ɛsɛ ɔkorɔ ne wadwuma nkɔ soɔ eduru baabi nso a na wadwuma sam na ɛsɛ yɛ na nyɛ wawareyɛ na yɛba so nti yɛnsua saa deɛ wɔ sɛ deɛ yɛbɛsi akɔ Awurade Nyankopɔn te asefo no anim a yɛbɛtu nneɛma bebree no abom ɛsɛ sɛm kakrakra na for me mpaeɛ koraa deɛ yɛmmɔ ne saa daa wɔn ka saa who told you wɔn ka saa akyerɛ wo wɔn ka saa akyerɛ wo wɔ sɛ mprɛnsa so no asɛm korɔ no ɔka yɛ ananya asɛm korɔ no a asɛm korɔ no ɔka kyerɛ hwan sɛ nko benya dwene sɛ baako na wate sɛ meka baako na wɔnte wate ne me ntena ne saa ha me ho bio wate Nyankopɔn ate mo ha Nyankopɔn ndo mo ha Nyankopɔn me se Nyankopɔn ɔpɛ ɔhaw ɔwɔ ne papam
Momia hano. Sane na some chire. Amen. Ebia meka say dia wo yesu wani so no se emaya ene ade bia de ato Nyankopɔn ani mu bia mo de amasɛ mu dɔɔso o mo nam asɛm so metiem se bebree abusade ne dɔɔso Onyankopɔn kodanim ma amana koda bia ne hu ahidie ɔto na ni awe ɔmfa ho nwura ho ano ma me die kura ni ma me die kura no ma me ha me sa ma me ha dwene do die ni abo ma me no ha asam kro no de bo asam kro no a ame o ya woso nwura bo mi nwura oko ame kra ese me kese me bo ano na bibia tutwa nya sa sanka oja ho kwa anka oja wo je se ye no so ye ni Nyankopɔn ntem no empaebo no ye meja bamu na me bo ene we ye mu ba ako empaebo bu ha na eye ni bere eno se ba so pa ansa na mu ayaba ese fa gem eja bam. Amen. Okay, odifo Isaiah 60 Isaiah 62 verse 6 to 7 yemha de Isaiah odifo Isaiah kan asem bi timom yempa abo no ayebo no ma obi nkoda adam se wodi yem obo mpa ya che da bia mo yakom nkyene mo ti asonde mo mmara na mo kwankyere fiska bra oba bobu aho na bra na oba seni oni pa nso ekọ Onyankopɔn asam so edi tum se empa babu ho a ebeche ba enne no ye mani pa jai empaibo ye yi mu adwena fi mpaabo nse mpaabo nteme mu amobio ni ma kwanhyɛ nkwa na betimi aboa mo owu asam wate owu asam ma obi enyi wadwene emfi empaye so wonni Onyankopɔn ntam na ewo sankita ho eba na Awurade oyɛ mpaabo tiefuo. Amen. Wonyi musika kwa na obesan ase nkuna se bra akwankyerɛ minim sa akwankyerɛ ntwam ni mo ebekyerɛ mo akwankyerɛ a ɛyɛ Nyame asɛm ɛne akwankyerɛ a emfi Nyankopɔn koraa. Deɛ se yɛnkenka Isaiah 62 obi ami ba abon yɛnkenka hɔ ne yɛhwɛ. Ɔse wafasuo so Jerusalem ɛnam de awɛmfoɔ maduadua adekyee nyinaa ne anadwo nyinaa daa ɔremua wa no 62 verse 6 na yɛnkenka yi na momma no nye kom enso kosi sɛ ɔbɛdo Jerusalem ama na si wɔ sɛ ayɛyie ɛwɔ asase so. Ɔse momma nya sɛ na odifo no ka kyerɛ Israel ama na sɛ Israel ama deɛ Awurade pɛ sɛ wɔyɛ nie. Jerusalem ɛyɛ Nyankopɔn kuro kɛseɛ paa na ɛyɛ sɛ ɛyɛ wiase nyinaa kuro ɛyɛ city of the world city na ɛyɛ asase nyinaa ayɛyie kuro ɛwɔ asase so. Yɛka ayɛyie kuro bi a yi na yɛ ɛwɔ asase so a na nka ne Jerusalem ɛna wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ mo a modɔ Awurade no mo ma Nyankopɔn ho ntɔ no ekɔpem sɛ Nyankopɔn bɛyɛ deɛ waka no deɛ Awurade aka no mo ma ne ho ntɔ no koraa mo ma Nyankopɔn na so mo nwono koraa sa fe na mo tete me wɔn sɛ mo ma na so mo nwono kɔpem sɛ Awurade bɛyɛ deɛ ɔbɛtɔ to Jerusalem ɛde asi wɔ sɛ ayɛ yie wɔ asase so anaasɛ ɛbɛyɛ asase so ayɛ yie yɛyɛ no nso odifo no ɛka sɛ mekyerɛ yɛn ebia yɛn nso ebia minim wo abrabɔ mu deɛ wo nso so wopɛ sɛ Nyankopɔn ɛyɛ ma wo yɛn nyinaa obi adeɛ nkɔ obi deɛ kyɛ ekuro yi obi deɛ na de so ɛso na kyɛ ankɔre ɛna so na yere no paa ne kɔn mu bu paa praising nanso yɛwɔ ɔgyefuo bi a ankɔre no oduma so yɛ ama yɛ kɔn mu adweyɛ obetumi yɛ saa na mo ma yɛ nyinini ɛni sɛ wode awoɔ no mu asɛm kɔ Nyankopɔn anim a na ɛnkosi sɛ awoɔ no bɛba no enyaa ho mpaebɔ ɛmɛ Nyankopɔn nso mo nwono da sɛ ɛyɛ awareɛ sɛ ɛyɛ ɔgyeɛ ayaresa bi na wohwɛ firi Awurade nkyɛn sɛ ɛyɛ akɔntoɔ bi sɛ ɛyɛ abrabɔ mu biribi na wohia kɔdan na bi na da wo soɔ na wo tete na wo haha ɛnhwa deɛ no hwɛ nipa na wokɔ ne nkyɛn no ɔwɔ tumi okunafoɔ no ehunu sɛ deɛ wɔkɔ ne nkyɛn no obetumi agye no enti na ɔkɔɔyɛ no. Praise the Lord. Enti yɛn nso no deɛ bi yɛbɛkɔ no Onyankopɔn no yɛkɔ ne nkyɛn no ɛwɔ sɛ yɛgye didi sɛ obetumi ayɛ
no obeye nso so bebre no an ebo mpae a omo Nyankopɔn ni ye mfa gidie nko Nyankopɔn ni mo mpae bom se mo mfa gidie nko Nyankopɔn ni mo mpae bom ya nyi Nyankopɔn ni na Awurade oye hoɔdenfo oye obi a ne hoɔden eni sɛ uhumu ahoɔden na wohwɛ nyansa bi na wohwɛ antiase bi na wohwɛ ade bia wo ɛdɛm akoma so no fa kɔ Nyankopɔn anim to antoto aso manantoto aso enyai kopem sɛ wɔsɛ mo Nyankopɔn so mo nwono kopem sɛ ɔde Jerusalem besi wa mana yesa ayayie wa asase so saa na wade asɛm kan yo kopem sɛ Jerusalem bɛyɛ asase so ayayie na aka kuro bia wɔ wiase saa na odifo na kan yɛ na sɛ yama Nyankopɔn so adwo no wɔde sɛ wɔteme bi wona ha da wusu ma honya hi ɛwɔ Nyankopɔn ni ma ho mmɔ wɔ Nyankopɔn ni no mpamo no pamo ne sɛ wɔ pamo me ka ne papa mu wɔ pamo hey mpamo no nkɔ na wonsaka deɛ wo hwɛ amen ukoye gentility with Nyankopɔn nim mbese ma ha Nyankopɔn mbese ma ha no who told you so Nyankopɔn pɛ haw ɔpɛ haw wɔ ne papam Nyankopɔn ɛbɛhwɛ ne negative ɔpɛ ɔha wɔ mpɛ ɔso obi hɔ deɛ wo de wasɛm ba trɔtrɔ akɔkora no ɔso ne na bu afu ɛno ɛbɛhwɛ ho asɛm but ɔpɛ haw ɛwɔ ne papam ti mu ayɛ ma yɛ de a ɛsɛ wobɔ mpaeɛ na ansa ma yɛ gyae ana ɔmpɛ ɔbɛ bi ntena ɛsɛ wɔtoa so anaa ɛsɛ wɔtoa so ne mu nye sɛ epɛm baa bi atena na yɛnhwɛ Genesis yɛnhwɛ de kakra bɔ Genesis 25 Isaac pleaded with Lord for his wife. He pleaded with Lord for his wife. Yɛnka kakra ne yɛhwɛ Isaac ɔno nso ɔsrɛ mpaabɔ maa ne yere obiara mi baabɔ no yɛhwɛ Genesis 25:21 na Isaac srɛ Awurade ɛmaa ne yere efi sɛ na ɔyɛ bonini na Awurade etie na de srɛ no na ne yere Rebeka enyinsɛn yɛ wɔsrɛ yɛ dɛ bɛyɛ ɛmaa ne yere di sɛ ɔsrɛ mpaabɔ sɛ ne yere ngo no sɛ ne yere da bi ne yere anka nkɛn sɛ me ho adane a obegya ho mpaabɔ ni sɛ da ku bi am da hɔ so mi wura sɛ deɛ me ho adane o ho adane na fe deɛ asa badam hɔ da no ɔkɔtire no ɔbɛtire ɔkɔno ɔba Awurade me wase wotie me mpaabɔ na anigye aba fie enti ɔsrɛ Awurade ɛma ne yere efiri sɛ na ne yere yɛ bonini tie nyɛ sɛ memo sɛ ɛwɔ no ne ho ɛna wɔnsrɛ deɛ a ɛne ɔyɛ great mistake o ɔyɛ no nso ɔsrɛ maa ne yere nipa mmienu na awareɛ but na sɛ problem no Isaac deɛ ebi a onya word of knowledge bi ebi a ohunu sɛ ebi a problem no ɛwɔ ne yere ho ɛni wɔ no ano ho ti wɔsrɛ sɛ Awurade mmere na problem no wɔ hɔ kɔɔ so wɔna saa deɛ no problem na ɛkɔɔ so ti wɔsrɛ maa ne yere sɛ Awurade ɛnhu ne ɔbaa ne mmɔbɔ na Awurade nso hu ne mmɔbɔ kɔ Bible no wɔsɛ Nyankopɔn ɛsaa ne bere no nso yadeɛ ɛmaa no ɛwoeɛ praise him ti problem ho na sɛ ɛwɔ wo ho deɛ ahwɛ no wankɔsra ma obi o ebi wa na ɛwɔ waa ho ebi wɔn nso na yɛ mienu na wɔyɛ ho wɔso wɔsrɛ maa yere nti sɛ deɛ wɔhwehwɛ no ɛmaa mu obegyae bɛbɛ bi wɔn no ɔgyae ɔbaa bi wɔn nso ɔbaa bi wɔn ɔbɔ mpaeɛ ma ne kunu ɔbɔ mpaeɛ sɛ deɛ ɔhwehwɛ no ɛmaa mu a ɔnyaeɛ bi wɔn nso no ɔgyae na makɔfa deɛ bi abɛtena me soɔ na adwendwene wobɛwu wɔhwɛ a wobɛwu adwendwene bɛkum ɔmpaeɛ ade bi hɔ a bɔ mpaeɛ wɔse ɔbɔ mpaeɛ ma ɛmaa ne mpena ɔkɔtwe mpena ne mu ɔbɔ mpaeɛ ma hwan ne yere sɛ ne yere ngo fi sɛ na ɔbaa no yɛ bonini nneɛma bi nkɔ yie wɔ ɔbaa no ho ohun sɛ biribi nkɔ yie wɔ ɔbaa no ho but ohun sɛ obetumi aboa wɔ ɔbaa no to ɔbɔ mpaeɛ ma no ɔbɔ mpaeɛ ma ɔno ano ho fi sɛ ohun sɛ ɔno ano oni problem woni problem di a ɛmɔ mpaeɛ ma ho wei awareɛ mu wɔ dɔ no wei yɛ fɛ dɛ ɔdɔ ɛwɔ wadeɛ mu obi wɔ ne yere ɔmmɔ mpaeɛ kora ma ne kunu kora ɔmmɔ mpaeɛ ma ne yere kora ne busuafoɔ praising na da biara deɛ yadeɛ nko a deɛ ni da biara kɔmpene yadeɛ deɛ koraa nie deɛ bɛɛ koraa nipa bɛɛ koraa nie ɔnka nkyerɛ sɛ na saa na wɔdwene hɔ no tirim mommɔ mpaeɛ ɔsɛ ɔbɔ mpaeɛ ma hwan ne yere na Awurade nso ɛbɛɛ mu mommɛ yɛnya odima yɛnya ɔdɔ ɛne nteaseɛ ɛma yɛ nti ɛnkɔpɛ me sɛ obɛhunu sɛ ne yere no nyinsɛe no onyae na ɔbaa no nyinsɛe ɔka Bible toa so ɔbaa no fa afuro wie no na awo na fɛ
na ne be wo hu no ho no afi ne be wo hu no won ho no ɛhɔ de ɔno so kɔ Nyankopɔn anim ɛkɔsrɛ ɔne ɛbɛ ma ne akɔbɔ mpa ama ne bi owu ɛhɔ de ɛnkora ne ɔmo pempem wɔ ne yam bibi wɔ kra ɔka ɛbɛ ma no ahɛ ohunu mo ante aseɛ nso wo yɛ hu no do de nie but ɔno de ne ohun sɛ bibi ɛnkɔ yie ɛwɔ ne yafunu mu ne ma bi pempem afi ontimi nane ne ma bebree ɛna ɔkɔ Nyankopɔn anim ɔse ɛne ne yere Rebecca no ano ɔkɔ Onyankopɔn anim ti bibi wɔ de a ɛyɛ personal bibi wɔ de a wana hu o wona asɛm bɔ ka kyerɛ obi wontimi explain kra nkyerɛ obi woka kyerɛ wo kunu kra no a otie ne saa woka kyerɛ wo yera otie ne saa kɔ wurade anim wɔ mpae bom amen yɛbɛkɔ Nyankopɔn anim anaase yɛnkɔ nti oyi deɛ nti nti ɛnkɔpɛ me sɛ Awurade bɛyɛ deɛ waka no yɛmfa sɛ adeɛ baako nso wɔ mu no sɛ deɛ yɛde kɔ Nyankopɔn anim ntoaso no ɛwɔ sɛ yɛma no ɛwɔ sɛ yɛbɛ mu no ɛyɛ ade titiriw bi ma yɛ ɛyɛ hia sɛm paa because asɛm bi a wode kɔ Nyankopɔn anim da biara no wo sɛ da biara no ɛwɔ sɛ wo sɛ ade no ɛyɛ ade hia ɛnyɛ na deɛ fata o ne mu ɛyɛ ade hia paa ɛno nso yɛme boa da bi yɛbɛhwɛ nti sɛ mpaabɔ no ho mmɔyɛ mmaeɛ a yɛna mo agyaa wae yɛsɛ mu nyae maame Hana sɛ mo nyinaa mate ne ho asɛm pɛn wokaa Samuel nwoma no a Hana nso kɔ Onyankopɔn anim sɛ moka Nyankopɔn asɛm wɔsɛ wɔkɔ Onyankopɔn anim no 1 Samuel chapter 1 hɔ no a na ɔbɔ mpae no ɔka kyerɛ Eli sɛ Eli sɛ Awurade te ase akwadaa wei ho mpae na mebɔɔyɛ no o yie ɔyɛ happy woman sɛ ɔpresente ne ɛkɔ Eli anim sɛ me wura akwadaa wei ho mpae ɛna mebɔɔyɛ enti yɛn nso yɛhwɛ sɛ ɛdeɛ bɛn ho mpaeɛ ne yɛabɔ a yɛne yɛbɛtumi adi ho adanse ase deɛ ɛbɔ ho mpaeɛ no ɛnie ɔsɛ Awurade te ase adeɛ wei ho mpaeɛ na mebɔɔyɛ ɛnie ɛwɔ sɛ yɛne wɔde ama sɛ nyinaa no yɛgyidi sɛm deɛ wobɔ ho mpaeɛ no hɔ na Nyame ayɛ bi ama na wɔde ama sɛ yie amen ɛnyɛ sɛ obi pagya wo nsa na nso ɔpagya bi o wɔde yɛka experience hɔ na ɛho paa sɛ Onyankopɔn anim pa Nyame ayɛ bi ama no paa a wɔn experience amen ɛne mmɔm nsɛm awuradeɛ madamfo wɔn nso a wotintim anim sɛ wɔwɔhwɛ no kwahyɛ no yia no ansa wiansa na watwerɛ ma obi antintim no sɛ wɔyɛ sɛ wɔwɔhwɛ Nyame nyɛ bi ma wɔamfa nkwahyɛ dɛ wɔwɔtwerɛ yi o kwahyɛ no yɛbusa wɔ yɛsɛ wo a wonim sɛ Nyame ayɛ bi ama wɔ no yɛnkasɛ twerɛ yɛsɛ pagya wo nsa meɛ hɔ na Nyame ayɛ bi apagya wo nsa meɛhwɛ amen na nkɔyɛ sɛ deɛ wotititi wo naa ho no sɛ deɛ wowɔ nteyɛ no bibi ho na ɛyɛ wo hene ansa no fama yɛ amen enti Nyame ɔyɛ bi ama yɛn enti moma yɛnya gyidie wɔ yɛn mpaebɔ mu yɛnya gyidie mpaebɔ mu sɛ fasɛm korɔ no a kɔ ɛma wo nya hi yɛadeɛ ne nkɔɔyɛ ɛyɛ kɛse kɔdaa no nda so wɔ hɔ fa kɔ Nyankopɔn ni yɛnkɔ yɛmie baabɔ no megye sɛ kaba emfa quotation bi mi ntwa to woka Acts chapter 12 verse 5 a yenka ho na fi enche ne ba na wie Acts chapter 12 wosi ya di Peter kwato afi ase wode mo me nyina na yeka kyerɛ mu yenka ho bi ba bɔ no twɛ nko no 12 verse 5 12:5 wosi afi wode Peter kwato afi ase wode nanso asafo no to ha so bɔ Onyankopɔn mpaye ɛma no wosi asafo no yɛ de bae constant prayer yes ɛnyɛ once bi o wɔn to aso de bia wɔn to aso bɔ mpaeɛ ma no Awurade gipito wɔn to aso asam korɔ no enti ɔgye nso baayɛ ɔgye baayɛ ɛnyɛ borɔfo akɛse o ɛnyɛ twi akɛse ne yɛ ka o but ayɛ akoma no ni atenka na sɛ wo si tia ne ani ti a wo gye wo Nyankopɔn die no ɛna wɔkɔ Nyankopɔn anim ne de wɔte borɔfoɔ ne de wɔte twi obetumi abu mu bebree bebu bu akɛse Onyankopɔn ka wasɛm kyerɛ no ɔhwɛ akoma mu ɔse yɛde Peter ɛkɔto afiase wɔ deɛ nanso ɛsɛ wɔka ɔse yɛde Peter kɔto afiase wɔ deɛ ne kɔto hɔ ɔkɔ hɔ deɛ o hɔ deɛ ɔkɔɔyɛ nanso so ɛmpɛyɛ bi ɛna mɛ bɛrɛ Onyankopɔn yɛ ama mo kora mo nhuro obi timi bɔ mpayɛ mo ama Peter
no go for bomb pie man when chi then she nyankopon ni munyam wate na nkofo bi edima wate nkofo bi bomb pie ma nkofo bi bomb pie ma wo pa nso nyankopon on pe obi anani ha oni ha fo nya bibia mfiri wade ho na ba mu abu ya bomb pie na meka se ya adani ya bomb pie no ada de tia na ti o de tia na ti no se na wade beye de tia na ti no so me se wade beye dai obeye didie no na hia babambu dia no ano babambu ano an ompa abone ya twam so babamu abu ya afede ya kare ya tra na ahwe didie ndi ya sane mu ya se da akatara yen ti obu ha ya se didie na ya dai na ka dia ya tra amen yankai we fanka to na fi Colossians chapter 4 verse 2 Colossians chapter 4 na fi yemfa ya meboa ya behwe enyanwie ehun nsem bi foforo e other side negative side bi nso ho Colossians chapter 4 verse 2 na fi yenhwe de enma konkono e ka kire obi ami Bible no enko ho o se munkura empire bu mu a na momfa aseda enwe wom o se munkura de be mu na momfa aseda enwe wom ayaje persistent prayer with thanksgiving ya de hia pa with thanksgiving so empire bonye so ye bonko but ye mfa aseda nso nka ho wo bom pa ye no a faseda ka aseda ka ho so faseda ka wade se de ho da ko nyankopon anim emre bia wo bom pa ye bia no faseda ka ho aseda fast empre no no wo bom pa ye no wo bo ade bi ho mpa ye se aye wade eye adwuma sem se ye how bi se ateti bi abonsamfo na etete wo ene bi na wontimi na wo ho obu ha ne hawo no so tina ne wi afikura so obeda nyankopon ase o se ye bom pa ye da no ede ko no ne ye asdan so ka ho cause one se wo nyankopon kura ama opportunity se bra nanim se ne presence kura no se bra na wonya mmere kura etie wo ne nyankopon nya mmere etie wo se wo bra nanim no eya asdan kura eya dom and awom se bia mpa abon hu moye kura ma ye de but de otemuafo na ma akwan se bra o ma akwan kura se utimi kɔ nanim no na wampam wo kura no eya dom eni wo se sa dom no ye de ho ni munya ma no awom se mpa abon no ma ye de awom se bia moye ma ye de but opportunity no de ama wo no hwe ho fada na ase amen ansa ti ya mamode bebre se ye beda nyankopon ase awo ye mpa abom ti wo ko saware ho mpa ya rade Yesu rade me de maso atie me no wasanye gum sa no ode nyankopon ase ode ni munyama sa ma urade wo me se ansa ma ye de but wo gidi se ansa beba adom no kra otimi nya de ko nyankopon ni no fa ho asda ma urade ko pe me se wo beye amen ne se ne presence no kra no wamma wo kwan kra no nipa bebre nipa nya na betima ko wo mo anim na obi onyankopon ma kwan ma wutimi kɔ nanim a anim kra onya kwan the presence kra kɔ no the radiance ansa no the adesere no nso atimi aba cause awie no woda na se na wona ebe benefit wo anya de wo boa wo no na wo ye boa wo no wona ebe benefit ye se no nso na me kan se maami bi week bia na ofre ma bom paye ma no ne ba da yare sabia bom paye ma no ene ho a na ofre ma bom paye ma no na nyame ada roma ne se o kan se o se die ne ba no nyame adom ye na ba fie nti o se mpa abo na me kan se maami nti unti me kan se nyankopon radio de wase kora ha se nyame radio adom so nti abofa no ye na ba ne mo ne ho nton ne mu e kakra ye de nyame ase ansa na wasere wo de hia wan de wo sere adai ma me anya sa ye na radio ase wate se awurade mpo oyi akoda no oba no efere sabia na ba fie ti ye ni kan fast da kura ma awurade wo de ye se enkoye no de nyamopon kakra no kura wo ye ma okwa enso wani de waya nusa na educate no afi anche na ne banasa akoye kwa hospital bio ana nyame adaro mi no afi de ofre no afi de no the voice asesa so nyame adaro ma se de abafa no we rekwa hospital na se de wa ba fi ni wata na kra de enso enya nkonwie ntie nsem paabo onsa afi asem na kan na ete ne ho mo me nyame asem nte ye ho wate ye mai onyankopon asem ensa ye kasa mo me mfa en asida emawurade
nana kakra bi akura nso o wangu kura no a ukọ na nim kura no a emwa kakra bi akura ba ne ensan ye kura na Awurade ase yɛma onyame asɛm na ensan ye kasa ebe yie Awurade bɛ yɛ oguso ye mom yɛ nyini mom yɛ ba mu yɛ bɛ kɔ Nyankopɔn kɛseɛ no anim ɛse deɛ yɛ kan ne sɛ mpaabo bi a obɔbɔ biara no sɛ hum wayɛ enya mmaayɛ a yɛn to aso asafo no to aso bɔ mpaeɛ ɛma Peter yiyi Peter fiafi ase wɔn nso Awurade bɛyi wa firi wuti bia mu ate ɔbɛma wɔn nyamegyeɛ na wɔbɛka sɛ Awurade te aseɛ adeɛ wei hum mpaeɛ ɛna mebɔɔyɛ Hana kan sɛ adeɛ wei hum mpaeɛ ɛna mebɔɔ no afei wɔyɛ happy woman ne tamfo a wɔtetee no so ebi amanfo sɛ ɛnyɛ yie wɔde waka akyi na wie aba na sɛ yɛn mu wɔnam ɔkɔ no nanso hɛ no Awurade ayɛ siesie nkuni bi wɔ n'anim mom yɛn kɔ Nyankopɔn anim ate mom yɛ ma yɛba mu da mom yɛn Nyankopɔn di nyame di wate asɔrofo yɛ sɛ mo nya da bai obi wa yɛ try sɛ bɛtry yɛ try hwɛ wɔde yɛ try no nkwa obi wa try no na mu yɛ try hwɛ mom yɛn sɔre yɛ Awurade ɛne yɛ kwan hoɔden mom yɛnya Nyankopɔn mu gyidie na Awurade ɛbɛboa mo ɛde empire persistent prayer ne yɛde yɛhu hia ɛna ne baabi ebetumi de bi afrɛfrɛ adeɛ ba deɛ ɔde kɔ da biara no ma ne nyɛ wɔ hia asɛm sɛ wowɔ ɛnyɛ wadwene sɛ da biara no awadeɛ no wopa awadeɛ wonya nyaa wogya ho mpaebɔ wopa wowɔ wopa kɔntuo wopa pomuden biribi a wopɛ biara wo mmoayɛ mmaeɛ ne wogyae wabɔ ne baako pɛ ne wogyae Onyankopɔn nso gya ho adwene na wokura da wo so wo nwene ho obi na nkɔda nwene ho ma wo wa ade na kura ha wo kura sɛ wo kura oyi na nwene kura afiri so obi wo bɔ mpa ya ma no kura de ha no oyi na nwene afiri so na wo de wote wo na wo ha wonim sɛ ka wo wunyai ɔno ade na da no so no sɛ wo no wɔda awada wo nwene ho na wo so gosi no ho pɛ mo hwɛ yie amen mo bi gosi no ho pɛ sa na kura sɛ wo no kura ehia no oyi na nwene kura afiri so kura ha kyɛ Oja ho mpaebɔ na wode wɔto na wode wobɔ ho mpaeɛ yɛmma ne mpare yɛ amen yɛbɔ mpaeɛ asafo Yehowa yɛde animuonyam na aseɛ ma wo ɛnɛ wakasa kyerɛ yɛ paa sɛ mpaeɛ yɛbɔ w'anim a mpo yɛnya kwan bɔ w'anim koraa no ne yɛka asɛm akyerɛ wonya mmerɛ ne yɛda adeɛ koraa tie yɛ no ɛsɛ yɛda wo ho aseɛ de wonya nyɛ yɛdeɛ nanso koraa wofiri asɛ sɛ yɛhu nsɛnkyerɛnne bi wɔ ho nso asɛ yɛkɔ so ade ho aseda ma wo na wowie deɛ a ɛnɛ na akyɛ awaseda de na akyɛ kuri wosi yɛn kɔso a mɔmpaeɛ ne yɛmfa aseda nso ɛnta akyiri wɔde yɛserɛ ɛmɛ abambuo kasa bi ɛmma yɛ akɔ mu sɛ yɛtena ahwɛ ne mo yɛgye di sɛ wobɛtumi ayɛ na obi ɔwɔ gyidie sɛ wobɛtumi ayɛ woyɛ ma no nso so ebi sɛ di ɔtɛmuafoɔ no na ɔbaa ne maame ne nim sɛ wobɛtumi agye ne ɔgye no nso so wɔde mɛnya wo mu gyidie ɛwɔ mmerɛ a yɛabɔ w'anim mu yɛda wɔ ase sɛ wɔati yɛ mpaebɔ ɛwɔ Yesu din mu amen